but to Amazon so benya biato ya o mo de be bro bibia enti sandalwood no ape Baileys e komo pa e ma tonton edwom biane ho ne nyina akopso pe Baileys ya high brown bi blanket nkiti bi ya kugu aduane mo no yes Baileys ntu be pe Baileys o pe sandalwood no ape Baileys na ta mienu we no wakambum o kabuma na wa apply sa da so de be fra unku na de asra ana se o de be fra oil na de asra eni boni bia ntimi nhwew ense ubi bia na wade bia da yes what is ra yes papa yem fa se bia eye nipa no ne ma ana bia ubi kuta ni boni hwe wo mo a osra sa ade no be ko ne ma no so ama ani boni hwe wo mo a enya wa na just was sunsom no nyame ni tumi bi awura sa de ni ma okay sa ni boni ni suru nti ni boni na chiwade no no obi owisu ni boni bia no hwa entimi sa de no wa apply pa ontimi nse ne da ena pamani boni no kwes eno le se no se ne dwumadie yes se ne dwumadie sa ne yenka no se ne dwumadie afa nso obi ho a na opel luck or nasa luck de obi abekan be luck and favor yes favor ne luck se abrabo mu ni favor ana uni luck awale okwa awale ya nko besi uni luck no wa ni favor okunu ndo adwuma wo pa okwa uni favor ne ya rejecto ade bia wo ye bia no wo pese onya favor wo de beye wo se nipa no enwo akwankyere na me kyerɛ we ye na wo benya dansidie we dey ni prophet azigbona na me kasa kyerɛ wo ena nwumre wo se nipa no obi ape favor na luck no ye frɛ ade bi bezel no high na say bezel bacha ya menim ni twi ntina me kan brofo kasa no aha na wonya bezel we nso be sandalwood na ke sandalwood no hia pa yes wonya bezel we abepe sandalwood na wonya sandalwood a afa wo bepe cinnamon na cinnamon no sorry bacha wo bepe bezel no ape sandalwood na afa wo ape bagnut ye fry bi bagnut and also ho no ape bagnut no ape rose oil yes oil be friend rose oil o ko ba bia tonton no mo abi ba bia ton oil bia so pe rose oil o ko ya o be mo bi enti o ba pe eye basil o pe sandalwood no pe bagnut no pe rose oil o ba yam sa ne ma me nsa wo nyina na de rose oil ni na o sori na de asra wani nkwa na pasda kakra bi ana obi ana pana de kakra bi fa nko yenku ti sa David onko yesterday Dabi nko na nkofo bia o da kakra bi fasra wani wo de sra wani ma awurade tumi a ewo mu no ebe ma wanya favor wo nso duru bia ne ye welcome ne ya accept nto obi bia o pe favor na lack no wo ye sa kwankyere ya we ne ye friend spiritual directions eno nam de ma we me nye usika nti me kyerɛ mpa kyɛ ye na beboa so wontu me nye nso ane me bo wa wo ba me nso me nya bia ma ba me da se wo be san to aso na busia bi wo wiase na ho pa ti wiase na woni favor wo manya me bre obi o wa oni bisanya honhom ade we da bia me ka bisanya obisa ade nipa no ade ne wo ho enso wo fi no da oni bisanya honhom favor na ayi papa ka no fi pa ye bisanya bisa no wanya e hu wani mo fama no on ye se fata favor no ni fi no enya pato wanya odifo bi a watena sese wo tete we wo de cha wo pa bibi nso wo akire a wo panku a nwan se wo hwe no e wo meduma Abbas junction mase meduma Abbas junction akacho se wo ba udu mase a wo de fa mamponka wo fa mamponka no asante mamponku mase ye mampon ye ba ko pe wo fa asante mamponka ka che driver no se wadama mesi wo meduma Abbas junction miminim ho obesiwu osiwu pe wakwanche ne wo direction ne pa de kuta wa wo de beto papa eye numbers na me de etuga ma wo no number ne de mpacho e ma ne mpa wo de bia sebu ma ni hia pa papa we eto apentia wo behia wo behia ma ne nkoye yi na papa ni number e wo hi sabre na mini ho no no su ni wo na waso aye hye pacho the number no eye 0592 71 11 71 0592 71 11 71
0590 71 11 71. Afei nso yɛwɔ 0556 9042 0556 9042. Na kyerɛ sɛ wobɔ 0556 ne wie a for 9 na 0 nko a mmiɛnsa afei 42 no na wode atwa toɔ woanya papa namba no no wone ne nkɔmmɔ sukuufoɔ mo a mokɔ sukuu university mo a motete college of education senior high school ahohom a mo ne wɔ mo adi asie na mowanam wɔ mo korɔ no wone ani na wode ahu bakyɛw wo na adeɛ wei ɛsɛ sɛ woma nia wɔ na aboa wo baba ayi yɛmmɔ nkɔmmɔ no bio meda wase yɛntoa so yɛnhwɛ ɛyɛ success obi wa no ɔpɛ okay yɛnhwɛ obi wɔ hɔ a ɔnyɛ ne kunu hwee ne kunu sɛ menwale wo biem ɔnyɛ ne yere hwee wɔ sɛ menwale wo biem na wagya wo okay no koraa de yɛmfa ntoo na nti yɛnhwɛ success obi a ɔpɛ success nkunim yɛdie anaa nkunimdie sɛ ɔpɛ success a ɛno nneɛma a wobi su a wobɛnya success nyame kwa nso ɛnie wobɛpɛ baginot ɔyɛ wonya baginot no anaa na ɔyɛ a deɛ wobɛnya bi ayɛ na wapɛ basil no nso ɔyɛ na wapɛ cinnamon ɔyɛ na wapɛ pachua ɔyɛ pachua ɛno nso ne nyinaa yɛ ɔyɛ ɔkɔ bi ɛtɔn ɔyɛ a wonya saa ɔyɛ wei nyinaa wobɛpɛ tontura adeɛ so na wahwie ɔyɛ ne nyinaa mix na wosɔre a wa-apply ɛwɔ wo nsam ɛne w'anim obi a ɔpɛ success biara wɔ abrabɔ mu no success bɛhyɛ aseɛ sɛ afei ɛdɛɛde mbakyɛw wodeɛ wɔyɛ 7 days ɛkɔ wobɛnsa afei nneɛma ahyɛ aseɛ sɛ afei ahyɛ aseɛ peke ma wo na wode sra wo nsɛm no w'anim ɛna woyɛ a fa yɛ w'adeɛ ada biara woyɛ na ɛne wo mfa daabi sɛ ɔbɔnefoɔ no ɔnyɛ adwumayɛ da nti fa yɛ w'adeɛ wo maa no wayɛ wo maa wogya akora wo maa no wayɛ na ɛbɛboa ma wanya success ɛwɔ awurade nyankopɔn anim ɛna obi wɔ hɔ a na ɔpɛ love ɔdɔ ɔdɔ sɛ awaleɛ di wopɛ sɛ obi dɔ wo na wanyini wompie kɔ anim wonyɛ obi mu alɔpɛ sɛ obi dɔ no ɔwale wo anaa ɔdɔ biara wopɛ love a wosɛ nipa no wadeɛ a wobɛyɛ nie ɛwɔ love ho deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wobɛpɛ ɛyɛ quotation a yɛfrɛ no sɛ songs of wɔn mu a wadeɛ ho ayɛ den ama wɔn no wokɔka lab na yɛne awie su kwasi adanse yɛ ntia wɔn a wadeɛ ho ayɛ den ama wɔn na obu a nabrabɔ mu nyinaa obi nɔ no sister bibire bi na ɔka na sɛ wɔsɛ 11 years na obi anse ne pɛda papa me so lady bi so ɔkɔ KNUST ɔne ɔfrɛ mu sɛ yɛ ntuma a yɛdie nti amanfoɔ yi mu ayɛhyɛ mu ana ɔsɛ ɔno no ɔkɔ school D9 wɔ school mu hɔ KNUST mmɛmma eguɔ papa sister no nso hu no a anantuo ɛtoɔ yɛ mmɛmma pɛ wɔ maa ho yi ebiara wɔ bi wɔsɛ bɛmma bi akora nka wɔn sɛ ne pempo no nkasa ebi a mempɛw ebi ansi da nti wɔwie school no osu saa na mebisa nɔɔse na baabi a mɛma wɔ no manya bɛma nse mepa medeɛ na ɛwɔ me ho ana me ho fɛfɛɛfɛ obi suo mi anaa nti papa yɛ asɛm kɛseɛ paa basa spiritual no ebi wɔ hɔ a na yɛakata no yɛakɔba ne ho nti ɛba saa na wo apply saa adeɛ wei na ɛbɛyiyi saa nneɛma no nyinaa firi hɔ wei ɛnyɛ biribiara yɛ scripture kɛkɛ ɛna abɛkae wobɛkae songs of solomon chapter yes chapter 8 verse 7 songs of solomon chapter 8 verse 7 wobɛkenkae na de abɔ mpae saa 21 days so a na wanadeɛ bi a ɛma yɛ nnɔw ɛma wonya awaleɛ ɛnya bi a ɛbɛbiri ka afiri hɔ Songs of Solomon chapter 8 verse 7. Yes. Mpaye no ommo no mpredodo se dako na brebe no ommo no. 3 times a day. Okay. 3 times a day. Saa for 21 days. Obosa ampe na saa ade na kata no so ama ne nya odo obi an no ebi firu ama afi wanya odo na sa wale no peso wale ya wale. Ade se odo bia pese be bia be ba ma. Na nyame no nyam ade. Ɛna wobɛfoa so na obi ato me nkra sɛ saa mpayɛ saa no ɔwɔ asɛmpo titire bi a ɔbɛka ebi a deɛ wɔbɔ apɛ ekunu anaa ɛyerɛ no ɔwɔ asɛmpo titire bi a ɛwɔ sɛ ɔka no wɔ mpaebɔ no mu ansa ne mpayɛ no ayɛ adwuma ɛno ano sɛ wɔsrɛ awurade sɛ ɔno awurade asɛm yɛ nokorɛ nti sɛdeɛ n'asɛm yɛ nokorɛ no na yɛhinta no wonim na nakoa ada no adiɛ no
so obie na no bɔ mpa awurade ntie no ɛwɔ ne mpa ebu nti no nkyerɛ sɛ ɔno ɔdɔ awale no wɔpɛ nti awurade mi yɛ kwa ama no na ɔnyɛ ɔyɛ pɛ ɛkwa bebi ama no deɛ mi kɛn ɛyɛ ade a woyɛ a nkɔfoɔ yɛtumi kyerɛ nkɔfoɔ nneɛma mu didi free ɔmo tɔm free wɔ hɔ a wɔsɛ ne afra wo seesei abotwefoɔ deɛ ɔmo nya adanseɛ paa nyame nim ni nti saa na teɛ afei obi wɔ hɔ a na ne sikasɛm nkɔ yie ɔpɛ sɛ ne sikasɛm hyɛ aseɛ ne kɔ yie na improvement ɛba ne sikasɛm mu saa nipa no ɔno adeɛ a ɔbɛyɛ nie ɔbɛredi ɛyɛ 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19 na wei no ɔredi ɔbɛkae ne kɛse bakyɛ ɔntie ne o ɔbɛkae ne kɛse na ɛda a wobɛtumi ayɛ saa kwankyerɛ wei yɛ Sunday kwasiala nko a ayi papa mpato nipa no ɔmmɛsɛbɛsɛ na no daabi ɔredi no allowed yes ma obi nti bi nye dede wɔ sɛ mpie na no quotation no yɛ First Timothy chapter 6 17 to 19 ɔbɛka no 3 times a day ɔbɛka no saa for 3 days 3 times a day for 3 days ɔyɛ saa deɛ no a nti na meka sɛ ɔbɛyɛ no Sunday na Sunday the time ɔbɛyɛ no ɛyɛ either sɛ 1 o'clock or 6 p.m. sorry 1 p.m. or 6 a.m. sorry 1 a.m. or 6 p.m. and 6 a.m. or 1 p.m. 6 a.m. or 1 p.m. ɛyɛ anɔpa nsi anaasɛ awia dɔnko ɛna obɛtumi ayɛ saa kwankyerɛ sika ho akwankyerɛ na mekan ɔbɛka ɛyɛ 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19 na ɔka awia ɛyɛ kwasiɛla na ɔbɛyɛ no ɔbɛka no 3 times for 3 days ɛde bia ɔbɛka no 3 times wɔyɛ a ɛsi kasɛm bɛhyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ ye ɛna Sundays nkwa na ɔbɛyɛ no but otie ne yo we ne friend spiritual direction Sundays nkwa na abɛyɛ no nti nkwa ne da bia na akɔyɛ na anya adwuma ka kyerɛ me sɛ wɔnhunu so ɛna obi yɛ sɔfo ɔpɛ sɛ na dom ɔno ansa pa wɔkyira kwan tuga nipa bɛn na ne huhuhu a wɔka sɛ amanfoɔ ho adwiri wɔ wo yɛ hwanya ɛhe na wo bi pɛ sɛ ɔne wo ba ɛbɛhyia a ɔnhyia wɔ he yo mpakyɛw mede ne Prophet Isaac Bona Minister of Finance medasa for Yatu Dinsa Gilgal Word Ministries International at the same time your Bible School Yatu Dinsa Gilgal Word Ministerial College ya yɛtete nyame so for me wɔ Kumasi Meduma Abal Junction eba sunsun nsɛm sɛ program bi akyerɛ wɔ so nhunu ne wɔnyɛ nhunu sɛ nko benkum yɛde aduru atia wo ahombɔne akyekyere wo yɛde wato afu ase yɛde wahyɛ kegim nhunu ne wɔnyɛ a wo sɛ nipa no saa ne ma wɔ nyina bia na abrabɔ nkoyi life no ankasa hu sɛ nneɛma nsisi sɛdeɛ sisi so a Prophet Isaac Bona offer number egu screen ni na onimi hyia 12 a awurade bɛfa yɛn so aboa na wo yɛ hene yɛsisi yɛ agye wakonnwa afiri wo nsam bawo no sɛ akonnwa no yɛ wo de abat yɛ agye afiri wo nsam amana kodi baabi wo hyia Prophet Isaac Bona awurade bɛfa ne so adeɛ bia ɛyɛ wo de a obi gye afiri wo nsam de ka wakoma to yɛm awurade bɛfa yɛn so aba na any spiritual team bia ti madoma Kumasi ɛne yɛwo yes saa na teɛ yo papa number ma me nsan fa ma afrɛfoɔ no bi a mpatɔ betumi afa number no ya no afrɛ no 0592 71 1171 0592 71 1171 0592 71 1171 0556 9042 0556 9042 0556 9042 obejo so papa yɛn to ankɔ bɔbɔ ɛnkyɛ ɛyɛ kakra bi a ebebi ahoma no so ato na mo nso so wafrɛ wo nso so deɛ wopɛ mo akwankyerɛ no na ɔne yɛ nipa akasa na so fa ne number na wofrɛ no akyiri yi a ɛdeɛ wo ne ne yɛ no ntɛm papa yo obi wɔ nso ɔyɛ sɔfo adom deɛ nyame na de ma nyame de adom na adom wo pa to pɛ sɛ adom na nyini na wo nso upie wo saa sɔfo no nneɛma mmiɛnsa pɛ ɛna wo hia me kamienu ɛno deɛ memfa baako nto gya yɛfrɛ biribi sɛ original temple incense na wapɛ baileys na aka adeɛ baako ɛno deɛ woyɛ sɔfo nti ɛsɛ wohyia me na ɛyɛ yɛhintasɛm na awurade nyankopɔn ɛfa so ɛboa wo afei nso obi wɔ hɔ a na
baba so for no nya belly for no ne bellies no ne baako ya wo kan yi so wonya na baako no nka ho na obetumi di aye Debi onya ka ho so for bia o tie ye de won de se so frɛ automatically so pese onyini sunsumu na se nyame mu no na dum ne kwere ni ma dum de nyame na de ma ba ni nyini no e wo kwai bibiri ye fa so we sunsumu akwankyerɛ ye sem na meken na awurade be fa so na wabo nipa no na nipa no obo nso a na bia ososo da ye bone na da ye bone no ma kyerɛ na kwa mienu so to wo bia ta so da ye bone bibiri a wo se nipa no wo bepɛ ade a ye friend say sandalwood wo bepɛ yes no pe eye magwort eye MUG WORT magwort eye MUGWORT magwort na wapɛ cinnamon na wa wisu saa ne ma me ensa we wo ba apply we ni peduam ana se wo bepɛ eye abronoma na wonya abronoma wo bepɛ pot ya kuku ya friend pot no nti wonya pot na da nipa na wada wata so da bone ye pamono ye bekunu ye be ni se ni nyina no yemfa eye abronoma no emfa na wode befefa no 7 times nti wode befefa no 7 times wi a wo wi a abronoma no fa na hwe from 7 times no wu wode hwe from papa sa no de na wakyekire no wakyekire mbacha wakyekire no okay wakyekire no nti man na enye man wo no amu ana obi na so ya man no because so wode befefa no nyina na chi ni na yi nyina nti umo bi ya mawa nti wode abronoma no hwe from 7 times na abronoma no hwe ne nkwa wi a wi a fa de to pot ni na pe eye enwo panwo ehwie gu ne ho ehwie gu man entra no wi a kope eye for junction na kwantanan na fasi kwantanan so da ye boni a wo so ni bibia unu biem wi ase kope mi se Jesus Christ e beba ne maya etoso mienu eno so ya kwankyere baako ena ayi papa you say no just say me ma wo twintwan so if say we ye de ahoma na be tuga amanfo be pre obi de ne de e na be ba bia na questions nsimisa na kwa akoye bibiri bia no so se oyi ya no ene ade no enchepi ye be ko ahoma no so nya kofa afrefo nso so atie ko mo de won so wo de ne sen ye be na opese ogu de na opese odifoi wo ye tiboa wo abankyere ben ena wunya no na obiake kamanti papa manti o tew na fi yo apenso obi wo ha na ope eye apomuden yale wo ne so ope so onya apomuden aha se nipa no ye frɛ ade bi eucalyptus ayai ene block na meka se minim ni twi to obepe eucalyptus onya eucalyptus obepe eye all spices eno man de aduane ko supermarket ne yoka se ope all spices ya obepe saa na ma mienu onya saa na ma mienu ya wa apply pe woni ni peduam a yale a wota yale ni nyina no ebe firi o amena nya ayarsa ene ahoto ena lucky so lucky no another one so ni so open lucky bi mu a ye frame bi vetiver no na say minim say ye eyi ne friend sa nsensan okay nsensan ye friend abricha bodusem yes ano de minim twi ano ne ye friend sa obepe no bi na wape eye all spices nti wonya all spices ya no asa pe eye nutmeg ye de aduane ya papa ma me fa frefo no but o need self frefin hello need self frefin hello but when you ba dia me number no to dia me sremu ada wo ba ji kan dum ku TV no se wan num na ye wa agin se wo betie wo ho dia wo be bre se wo bete wo ye kan so atiase the number no e 0202 668461 0202 668461 668462 0202
Within the self-free. Hello, did the self-free. Hello. Hello. Udina so on kasa. But within the self-free. Hello. Hello. Within the self-free. Hello. Oye wagi say ubetie TV no na wasan tie wo ho at the same time dia me me o brefa enti wo de dum chese TV no hello hello this is self-free. Hello. Yet you go this is self-free. Hello. Hello. What's wrong? Who did say free? Mami ntie wo papa. Achu, so mawu 2 years na palani tumi nante. Wa 3 years ni akura ni ntumi nante. Passion. Matia yado. Pato so na probably no bia obehia papa number. Na ne na adi nkomo. Ba. Hello. Within the self-free. Ima, mi entie o. Okay, udibia, wo ye adwuma enye yie. Mate. Wo se udibia wo bobra wo hu ano nye sa. Wo se wo bobra wo hu ano. No problem. Bribia be din why? Nyame nipa ya one na hia yi. Wo de wo daada why? Ha, the here ne say numbers no mo be pick ato. Be boa mo pa. All right. My yen show for front so. Hello. Hello. Within the self-free. Good evening. Hello. Hello. Me patro me ton kapa. Good evening. Yo, Anthony Yentio. Hello, Tony Yentio. I to be that mama do kuneba. But to do me kello. I be seen no number but other than better. What's all this you was or this you was na then? Tony, what's all this you was na then? Like don't machine, change all machine. Then we plan to do so training panel. But then we bought in other better. So this is about the teacher. We will tell them which channel Matia Yado. Yo, Papati. Yeah, obey you one. Why? All right. Mama for. We did this self-free. Hello. Hello. All right. Mama Shana say menya ofofro so na machi ne di ansa ne ama papa yi semisa hodo. We did this self-free. Hello. I saw a friend here. Yo, yeah, okay, free. Because I'm free. Friday. Yo, me and you, yeah. The friend here, because I'm Friday. Yate, 2 hours, so. Hello. Yeah, on say, who tear who TV to Friday. Yate, on Kasa. That is the problem. So person who tear who TV no mono dia probably won't tienka and no be a problem. Nti ne yese wo bekasa wo de volume no TV no volume na ne nkɔ fom pra. Why? Ha. Ma me hwɛ sɛ
But you didn't self free. Hello. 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 Good evening. Good evening. Hello. Oba yet to uncle didn't self free. But you say, yo, me and you were, Obapa. Papa, baby, but this not a man to me. Ask me, I find them, I say, be a Oba or power, you know. Wonderful. Okay. That's a fire. Hello. But you didn't self free. Hello. Hello. But you didn't self free. Hello. Hello. What? Hello, good evening. Good evening, Obapa. We didn't self free. The pastor is from America because it's from Kenya. Obapa, ain't you? Hello. But you yet to Kakasa. But your friend America because it's from Kenya. You are Casanianco. I'm not sure there be a friend. Yeah, no, I am a pastor. When I am a bassa. May I bring a friend? Yeah, no, why am a pastor or Mohammed? Okay, no, I am bassa. Okay. Very good. For papa number no screens no why? Obey you are not there, but picking a number no. Who did is self free? Hello, did is self free? Hello. Hello. Abushia mede afrefo no ebesia questions bibiri wa kira I was papa yia no na ye the number no so be mamu ye hia pa no no se wo be pick the number no because when there ya kan wo abonten but ye wo na wo hunu amane nti wo na be hwehwe no ama enema nyina akoyia ma papa ebre ni ya fa sa but bia be fa ebre kakra bi na wabo amanfo nse misa no etofu ama be yo meda se yenu ya baba ko o se wa woni ba 3 years yeah o nante no mean to mean can say say other spiritual or physical do wa na bia honam fam o mrabre nti e ba sa na obi hia doctors se de o mbahwam nti minim se wode na hospital and still na nya nti na se obefa number no yeah no fra yetimi ehunu mu yeni ehunu se de ye beka no okay afen so abran tv wase atimatimo so oton ne ma wata oton aye nto your first plate is working for nothing split say wo abrabo ma emfa woni adwuma beye ntimesa abran tele se atimatimo ne meduma aba junction de akwanwa yeah oma modern na da ukala na memenda saturday won share wo ho na anaso onfre number no na onye direction ofra na mo hu time mo ne bi onfre number no onye direction no na awrade mfa yenso emo no na yenua ba akode no wo ka dream na esan say yenyi dreams ni nti da ye no mentima antwere da ye no si chainsaw ebi ntimesre anti no say obi di twitwa ya but ene no ya nye da ye so ntimesre no so onfre after program no ofra na so onfre number no fra e be kire na daye na se na abo na nyame ni monyama dadi okay ho apa kire bi wo so ana de ama na de ama no na wa ye ho adwuma na abo no na ya unsia de em se wo fra wo ntumi ankasa na ye nua ba ko tamale wo se o prescription na fa la odo ho na wale ho no acho Songs of Solomon chapter 8 verse 7 nyum ya itire mo twe jitemu enson okay acho no nti ehwema we ni de afrefo no e de ba ye nti se bi do ho bi mu ampa chaw good papa ya na ampanisi nipa wu a ne ho adanse tudo ya na wadwabo no achi badwam ho de obia beyo no oyo bada chire ho no ho na nsempa no ankasa wo nti de hia titire pa abusua dwumadie e bai se beboa mo wura sam daku se ebo na baso nyema bi se dwumadie bi se yi a e shepu nipa brabo ema nipa
niema wo ya onhuna no ebetuma biebie nani no bie television stations na program bi say wo so aka efata abasobo ya me anim ni bibi wo wiase ba ya manfo sua de papa me ha mani nka asem ti ne number no papa say de be ne say wo de wakira kwan wo number ebetudwa na fi amanfo ene wo ahia yo me de ne prophet Isaac Bona me ne sofenra me da asafa ya to din say Gaga Word Ministries International ya wo kuma se meduma bogo so nso bi wo ntemechia sofmame uskobe na ntialaba aha se bogo so fo ne mo ko ne ho adom no amya ma me de me se agu ne so ono nso na mbe fa nso aboam ewo ho nti ya wo kuma se meduma aba junction kuma se meduma aba junction ibia etete wo na ha wo sunsun fam no de papa ho ne rade be fa yenso obi bi da fu ase ade no ni fo enso ye natum pese rade fa yenso na onya ahota woni ehia rade be fa yenso afi wo pe heaven akọ unu be bia wo mfa wo ba ye cheche nyame asem todo eche heaven kwa nso e ma akọ heaven afi wo ye sofo rade fred awoso na ya safani obese onye nim de kwa animu ana pese daachi me obeye awrade adwuma wo se nipa no nyame adom your bible school eye ya to din se Gaga Word Ministerial College e bible school enkrata bibia ye collect ya nipa ba wie school aba o mo ya sofo eno nti oba so be fa form wo meduma ba junction na be fa form na ebisua de na enije ba ko mu ne se bible school cheche sunsun sam so ka ho church Bible school said the Bible school be actually no a church spiritual thing nti Bible school me be kire kwaya be fa so a o guide angel won no be kasa ne kwaya be fa so a betuma hu no bofo se o ka ho na won ka ho eno nti obi biala o pesa na me mu bia no o fra rade be fe nso brother ene ye mpaibo e fra na Gaga awa ukuala ye cancel na memenda nso ay emergency nti mu bia no oba kwasiala nso ye sumo rade be fe so abo ti we number no bacho number no ye 0592 7111 71 0592 7111 71 and I say 0556 9000 no ye 3 na 19 nechi 42 0556 9000 42 bacho o friend number mu bia ubenya ye na na yakasa na rade afie so aboa ebia obi bi wa abrochire nkrata se wo huna mane ani me hia rade be fa so aboa pia abusua de wa hyase bia ewa wie kwantintin bia ko wie wa boboa no ba no wankọ a wogi wani so ahoma no so wa pia kro bia sante kotokose ya na etise bia pia wasua de o wasua biribi yumadie ya ma ka wabrabo tete ho saa de na de kọ ewurade manem paro mbacho difo azikpona enene menene hia ye nhuma kwankyere ene ye ajamu fa so so yasne ti ya na mwaka ne pa na mode hu na mani yade akọ amwahwe no sunsum nso so ede amamu MCR Augustina maadua no na fi Loretta me bruni ana me ankasa me Kobe Frank afi Sam Dakus chief executive producer me di dwumaji no chia me ti di obrempo bi na kwasi amacho yiko na ma chenso je ya kokro ni akudru yampa dasene yebehia yakram yo adafo a wo hwe me ajamofa asoye na me de waduru no ajamofa Herbal Center na me de waduru no ajamofa ne hwan ajamofa yo yare safo ayo twedi ampo nyankopon adawuruma ne woseda ene adom wo me so a edeje ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere ajamofa asoye na wurade adawuruma obenya anoyi me paacho ajamofa yo bi a me de haban na ye adwuma haban na me de ye adwuma nti obama so ya ka hu se nya du fufuru bia na wo ba be yusu ayi haban se yesunsu mafam se ya hona mafam no ajamofa de haban na ye adwuma odofo yade be na dawo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabika prate wasu atwa adua a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ya mesraw bra ajamofa wate na awurade adawuruma obenya anoyie wodi ne ye pressure a eya akoma yade ana wodi ne ye sichire yade ana sisi yade na dawo so awo na wo pe onsa na edawo so ana wodi ne ye typhoid wodi ne ye malaria na ana sa yade be na etete wa odofo wo se ho aduro ni wo mesraw metimi aka akire wo se wodi abomade ne tuon anamo na bra ajamofa so ye wate na bonse aduro ho na ansa na no gi number no
number ni 0243 280 549 0243 280 549 and that's 020 027 2105 020 027 2105 Freda Mofana bia me wono me patcho mu Kumase e bia na wachichire benche na ehwe me patcho mu Kumase Suame post office ame ben Kwana hotel edino de aja amufa heba center na da fotie so onya bedu aja mofa ho a e bia na wode ne de anya hunama ni yare na wode ne hunhumu yare otwa bia mpo nyankopon so de adom no so de adom me enti aja mofa nyame de me gina ba bia me de buo ba kokum no mamgi no sunsuma from awurade na meso ye na honama from so awurade na meso ye nti sunsuma ware na asabi eda wo so no e mane ntena wo so